And I normally add for a modestia, Musonfu, Munia, Madame for Moyonko, Asante Berima. And then Miss Animoshia, I will Berima Ebro, Berima a mobile uncle Motrichis. Berima Bissiso, I will Abrabum, Obe High Dine, Obe Pet in Hokani, Obe Woma, wash so be a Japade, Ama a Bushuanina, and at all. Na unim se etoda oba sole prekope osimira unim se nenchena enipa afiri ase enti ye na ye wo na echena bi uni ho a mene mema anye mobo eden ti na eye perception bi da ma nyina ti kose da bi abema ebewu ejamba meme bro merima ye mobo hwe ene ya setran mu oba ne berima ti oba fun ebetimi afresa several times, I mean uncountable times. Peke Berima bewusa ada na fun yi afre na medo ana mere onfa koi was jano enipa so masi ma won ne sem onfrem na oguso a ofrem me no opesa wo ti ase wo sa kwan ne so Berima so de be frɛ 1 2 3 wan peke a oba ne be question ada na fun no ringena onfa ono se ebi enipa no me so mama no warning sem onfrem na oguso frem me oba on ti ase obabuso abusebusa na we hwan edi nti na ofre wo ade nti na emema we always have question to answer but emma de ba on bese emfa na trasa emema emobo emema april hwe edada sitran ya a yetimoi se Berima ene oba enya asem a memfa ne se aware mu nsem ana awaleja timfiri bonku ba timfiri ni famba se efri oba ne ba dia yes normal Berima ne na enye de oni suban efiri oba afa so bade a ene enye news ni nyina akro no Berima ne ene ni suban edie na mema aye emema bre emema eye mobo yento aso sei hwe oba ne Berima asetran Berima ne nim emadodo a na hoodin ana ne nsabe de ebesoso se Berima anye lucky na okoware eyire a ne maame eda na tikose ne ma noso wo oba baako ana Berima mienu nti sa mma na we expect so omume wo no fam build ne family a Berima na hoodin ni ne botom kire ne se enkura baako ana mienu na obetim ahwe no enya adwuma oba ne maame beye ku beye meeting atia Berima no obeti nani no na ebia woni oba ne kwagdi kokom nkomo se bi omo no ba obeti nani no na awo ne ya atira bebia na hoodin ye den ebetimi ahwe na musuo enkan na akra fees mra ana akra nyale na yemfrew na ka se wuni sika ana se bi ni ho no obeti wada patwa ememe bro emema ye mobo na ka mehuye nka maame a wo hye wo ba se onwo na fa build wo family because wo anwo dodo na nka wunim de bo waboso ano na nka waboso mu odu but what can you say ya usika nko wanke kanko wo pushi obi ba Berima e de ahye nkura nan enum ensia mu wo de build wo family but wa anwo ko be for so be hwe nkura no asudi da Berima so ememe bre emema ye mobo ene bi du besia da fofo be san to aso eya wo de hye eye wo nua Asante Berima. I have more for you. Keep watching.